akoduna asem we kra da ben kra na yeka ko daki bim kra besua de bia nsem hunu saa concert saa wo de bra animu krata no so Facebook page no so ewa koma 87.9 FM twam kra ben finhye no ben miensem ni ana ye yese ma me bi wanya finhye na aduokono 90 years yese ma me bi se wono ohu ade ohu otahu form enti no ohun se ma me ne ye benfo wono na emma ne ma ene na busuanfo enkonkan enti wo ma si na bo aku no ne ye kasa asem we ba ye kra no atuo betwa wo se atuo ntwa squad no omuguma ntem won bebre ni nte kra de fa saa se obi ye benfo ne ade a wo de ye na busuanfo wo de ye ne yere ne ma ne ade nyina na asem we fufrasi enipa mienu mu a na enura no pawiam ho aba beto dwase kro ba ko ne din ene eye Zakpalsi ya no ewo eye Francis Remantam no abeto dwase nipa mienu de omususu se wonum eye de Francis benfo na ba ko a yakra no se ma me bi onye mfinsha no be se aduanan ne ma ye nson 1 2 3 saa wuduru sesa menyai ne ma ba ko saa enson ne din ade imoro safura ena yese abranta no so pani ba ko no so no ne mfie ne namba se aduosia ya ye Francis mba eye chefo womumi yenu no ababe to dwase o ma hwehwemu a ma me bi si won de ohun ade wache wo madu ache wo mo ede aduro na ache wo mo a osusu wo mo ya benfo entie de ba kumpo de yese papa no ni ono ankasa no fie o ena o mo kwache no mrante kwa no ekwache no a wo mo asi na bo ade akunu na bia ne din ene miawo eye district wo na semwe etimi esiye na maame na wokita ma ba ko nson ya ne fie no enam bese eye aduanan ne de wono de omu chesi ni saa womu kofa no di ni free ni fie na se womu ba be si na bo no makunu eti maame nka wo dwane kura no wakopie mo okrom wono omu ahemfie ne bia nka wono so akwa ne ho adwa nese ohine na ahemfie ni mo wono mo a ana kromofo ebomade omu kan to fo mo a wetam ba po wetam abo dwa sa po dwa agi menya benfo enipa banu no kromofo no mekire kura ne din ane de fan se Zakpalsi no wo machi enipa mienu wei esi o mabo akun wo mu a sambra meka se de busafo akwakwa ya bra wosem wanei wo mugusu hwehwemu na opani na wanya mfinhye duosia ne de fan se mba chefo no woni de enam se se bi oye kemoni ti no wo mo ayakusuma mamre ne dua yai wo matimi akwakopere ne krabre se so masie no nemo ba kwa waka ne de o mo de namu na akopiem ewo yendi aban ayaresabia wo mugusu hwehwemu na brepem no o mo de mu no e de akwakoma abusua na o matimi akwakosie asem wo beto odwa no na udo ni kiremu ewo the Northern Regional Reintegration Committee no a wo mo so kasa editia si yesi obi eye benfo ne ade nyina no yeso mo kasa tie nti na dua asem ni si yayi wo mo nsem trofo abon komado mo ka no wo ma kasa de atia sanse we no mo tietia manfo fa wo de so na ye maame a wo di sa ekowei anim eni nsem trofo de oba Facebook page no so a nipa nsa hwe we na council de ababɔ ne ti kono awu bi because we ni tirimu nyina fita dwono ama nipa nsuro nyame bie mu kra o se maame we ye benfo nti wo de ye ne busuafo de ye ne ma enti na ma ne man kwaso hwe enyamia ne de ababɔ no dwa ne de boabo ne po dwa hene mobro se we ne ya ba ko no maame no onya na nti asinti no ye duru amanfo so ane aka ya no akua de maame akua de ye duru amanfo so a ne aka ya no no benya Jesus Christ ha dwene o de bra be hwe bi akoma FM 87.9 na di one sam trofo di nkomo no ye fe no aye Loratu Adam ye ntie ni nsem ni bi. We, the members of the Northern Regional Reintegration Committee on Witchcraft Accusation and Disbandment of Alleged wish to condemn the lynching of Ma Safura, a woman in her 40s, and Mba Chilfo, an elderly man in Zakpalsi in the Myeong district on suspicion of witchcraft. This is barbaric and an affront to human rights, especially as Ghana has signed on to a number of international human rights conventions, including CEDAW. A particularly worrying issue is that Madam Safura was killed in the forecourt of the Zakpalsi Nas Palace. She left behind 7 children, the last of which is just about 3 years. This is a clear case of an alleged murder.
and therefore there should not be any interference in order to give the police the space to do their investigation. We wish to commend the police for their early visit to the scene in the community and urge them to press this through. We collectively also call on the police to act swiftly on this issue in order to bring the perpetrators to book and give justice to the victims and their families. Tidia baka chira posifo ane se womo na mo moto omanya ne ntem so kra na omohwehwe se nipa bonefo ne nam so ema nipa banu ato nananom wansie di nti no maame no wanya emanso duo so wom kra no enya mfinhia ne miensa sabre de wonum akuno ede na ato atwene e wo bia ne dene miao district e wo northern region ho kra ne din ene Zakpasi e na sem wesi ye nti maame ya tini ni ye fe Lora tu Adam 87.9 Awodwiri samfo frasi e wo twefo